Mahusa edwa mo aboya ye na moye but mo go twene so pe mema na yema mpanifo na emumrewa atutu ntoma wodi di mirika na mepese obetra ye ne enti a woyɛ saa ade na ahwefo ne atiefo nso ahuni a ekoso yo edi kai midinde David Donko me free hotel region ha eye gurubi kura ye frɛ no dentemanso me ho na me free na eya yie ne ye sɛ dia wo kan na eya mamre ene agura kyerɛ ye ipako a ye ene abroko a ye ku efa ya mamre ho na amamre ne kyerɛ sɛ saa twini ya ye bui sɛ adesa anasa wuti baabi na wote sɛ yɛbɔ saa twini ya na kyerɛ sɛ bibi asi ene na ɛyɛ a ɔmudi di agorɔ sɛ ebi ankɔda sua anasa ade sɛ wo wa kyiri na sɛ wote saa twini pɛ ne eba wuti mu kane paa ne sɛ ayi asi sɛ yɛde bodawu sɛ yamotuo pɛn anasɛ wonya te saa twini sɛ ɛkasa pɛ na ekasa kyerɛ sɛ bibi asi a anibira ba ɛna agorɔ no nso yɛ wo mu ahuro mienu baako yɛ frɛ no wora banyan ne ayɛtu mrika yɛde ntoma boyɛ mu ayɛtu mrika na ne yɛ frɛ no wora banyan no ɛna yɛ frɛ baako nso so knemwe yɛ boyɛ mu ase bɔkɔɔ no wora banyan ne gyina hɔ ma mmerantia agorɔ ɛhɔ na tete no yɛde hu wɔn a wɔn ho ɔden ase wogina bedwa mu na se wo sa na se wo ho nya den a otumi bɔ wo hwe hɔ na kyese yɛ nibere sempa ba enne de ai sɛ saa nneɛma no ɛto twa kakra but sɛ wɔre wodi wani fa mu a wo sɛ ahondemfo paa na bisa se na ɛno nso gyina wɔn amammerɛ kyomro amammerɛ Krachi fo nso edi saa amammerɛ yi bi yɛn a yɛyɛ kwanfo tituru bebre tasida di saa kuro yi bi ɛna kyerɛ amammerɛ tituru ɛna yɛde yɛ yie ɛna nhyiamudi bi a ehu hia yɛ mpaa aban mpanifo bi ba sɛ a yɛdi saa kuro yi yɛsɛ ɛyɛ nika nkasa ɛyɛ nika paa Pacho udi Pacho se Pacho udi medin di David Donko Oman hene nso me pese obebo ne dia ma Oman hene dentemanso man hene ɛyɛ ne din di Nana Kadiwura the third ɛne ne nadi krofo ɛne ne mpanimfo ayie ɛne ɛyɛ no yɛma yɛ oba pani pa yɛfrɛ ne Nana Adwa Kanyi dentemanso kro no bia ni wa ɔkyɛn ne pani ɔda fam ɛna ɛma mienu nso saka ho a yaka wo nyinaa yɛ bomu a yɛyɛ ne nede enti ɛyɛ yi a ɛyɛ ne bresam pa sɛm sɛ wani twa so awu sɛ nkrɔfo aba pa fi ɔkyena so kɔ no bebre bɛsa ba bɛka ho enti ɛyɛ afihia ne yɛyɛ saa yie onipa no wu a yɛgyae na afiri ayɛ yie no to hɔ for afe every first week in November but we no de bibi nti atwa ba October 25th 26th 27th enti ne yawo mu no ɛyɛ amamrɛ ne ayie ɛne yɛyɛ so me da wase Oti TV da wase